nya de ni bia sekutu sebam ye mwachigo sekutu sebam midian gogofu sewa sekutu sebam DL kase body hinta no ne pa hontoma DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Afi tumrika ne hia yen ewo Facebook and afinse YouTube. Na yemfa kasebo no echire mankasa ensomum. Yensha kasebo na se emfemfiri Ghana Post Service. Wanom ehyaase eyenhwehwemu de afa ene school ni abofra bi a okọ school. Ewo Brachere Senior High Technical School. Eno no enka ne chirem say wanom ene eye adusuafo a wonum ko school ewo Suadro School of Business ebo modia ekusi akan a chesenya semkuma ema inter schools eye athletics competition na course wo no ene atwadebo akopie mu a school ni abamu aba konse de mo asibram no ano ede ne yepam na eposifo nkrata wonom edeba mountain echirem say asemu esiye ewo aguna Suadro ya wada etwam na eye ogefo abosoma ye wo mi nde ne toso edonkron ewo mfimpim yenu ene aduonu ensiam am chesementem ho ase kakra bi na pejaye ebeda Brachere Senior High School no emu ena afin so ye Suadro School of Business no entema chese ne agunkansie ne kwaso ape ena mofra mienu de kosie ne chesenya semkuma ena school for mofra yi we tugu we suane ne asotro na pan sa nyasemkuma kram na odanse de hu de sie nyina echirem am na yade a emofra no chese agudie ne kwaso na mentema kakra peja ne homene so na no mu nyina tu ekwahye Brachere Senior High Technical Student ba koso ene mpamoro paade benite sabe ensobowa kasebo me enkasa petepete me ho abrante na obi afa block no dia pa na pempem na obi atwi nani so ama no pa na sotro tietia no so wofoma na eni enye pam na no ena Ghana Post Service ena Adjoa Agyei eye ogefo abosoma ye wobinde datso aduonu miensa wonum Facebook eden krata beto akirima Ghana Post Service say yemfanto Ghana fo nyina nim say munya rehwemu omo ahya say omunye hwehwemu ede afra sabasabasa ahodo a ekoso no entem na omu kirem say a school for mofra hoto a wonum etu sa na mo nyina no wobɔ moden etimi achi wo nyina mahwemu apa etimi akoso de kudie ente nam so a wonum etu sa na mobone etesa no na Ghana Post Service ekirem a sa na montu a adusuafo etu ye ne yade a etia Ghana mra ne senti womba koso abodwubaden atache se be ya school for ekwa kudi agro ekusi akanya Metemas kakra kwasode pe na adane asotro ne yaburu nipa ekumbi no eto betumetwa Ghana Post Service echirema munya rehwemu wadwumakonte mbo mwaden aboa matentene atimi ayadwuma ne yenkwati ene ahodo twagu yema abasabasa no ekoso no DLFM 106.9. Enti uba Facebook no so at DLFM 106.9 Champion Taylor Dambenti no wei chese obenya video ni bi ahwa ahomete na awre ho pa ewo mra Brachere Senior High Technical Student baako na ayadusuya for musuko school ewo Suadro School of Business etu agu no so edi ne mpamro chese abo pa omode brabo frani tietia no so no in fact awre ho pa sene o my Ghana adusuya for eburade nyankopon sika hwe baako no hwe se wakweti abofra ne kwan akikura ekunani edian ya whole video now o tell ko achi no kra na me je se wabu ni komo bi sani ohuri ya wo ti an pa in fact emu aya o anamo aya mo fra ni beauty no in fact ano odene pa bomode na to aya wo Facebook and YouTube na bra behwe mpamoro pa wo mode bro eye senior high student baako a Oko School of Brachere Senior High Technical School no mo Suadro che say bro na no odene make us abofanda ya sabia a doctor for ejano so ebo no kwa ho ban na positive ahya say hwehwem tie bom pa ye say hwehwem betumi ada die na wono betumi ache mofra wonom etu sa na moponi ano odene pa be hwe say de omutietia abofra no so no in fact
emu ɔwerɛm sɛ Ghana yɛ drum pɛmpɛn so a yɛne yɛ mmɔfrɛ school for kɔkɔdi agorɔ kɛkɛ ekotu mirika ene ade a kohuri high jump na mutieti abofra so ebro ne saa de edie nko na woyeye hwɛ ba mu awe ni kura de minnim de ba ne trim che say enko mo pese o moje ne nkwa kura firi ne nsem edie nko a emu aya sika yento akase bo no so emu aya pa Yentoa kasebone so na maami bi a wadi mfirihia no aduasa ne din eye mama ahama eye ade asese wato nananom ewo nsiedo ewo eye zozie no ewo Ketu North Municipality nim na eye ade omukohu ni funu no ewo Christian Nhyiraba no wadi mfirihia na aduonu miensa eye ni fie a eno ewo zozie eye kuli aye ogefo bosom ne de toso aduonu won fimpimienu ene aduonu nsianim na ye Christian ahiadroi anefre a policefo ayo matute se bibisei ana ekoso ewo ho na aye officers yi edu honom na chesomu ye hwehwemu no mu hwehwemu no eche se bibia ni honom e woni padua no ho eche se bia ye bo no ana mpo se obi twitwa na so obi ye ni bibia enche se oyade obi ede ne nsa etimi aka no na ye Samson Adovo no ana ye assembly member edema Blom electoral area ede akasaye ewo Ghana News Agency HM say eye mama ahamei ene eye Christian Ahozoi eye ade a omuwo eye relationship ma omo etwempna ye pan no chema eye Christian yi efri eye Ablomi ana eye mama ahamei efri kuli zogbe feme ano ewo zoze ewo keti eye Ketu North Municipality nim no chema police for ekoso ye hwehwemu etimi ede afa asem ne ho na omu peja efu no ede ne koye St Anthony's Hospital honom ana medical officer ya Dr. Emmanuel Bello ede tuja na ochemu se ne de enya ade a wakeka ne hu mpo esanse watona nanom ewo nsiedo na Christian yi eboa police for sane ebe ye hwehwemu ebetimi akoso ewo abromu hwe anim so betimi aye funu no autopsy ewo ye ho teaching hospital etimi a kire kwan ye fa so a otimi eto anananom ewo nsiedo yento akase abono so de mo mfa nwura mu awaso ye no na hwe o my Ghana nyanyinam kanea eso mekire Electricity Company of Ghana ECG wanom eden krata abambonte echirim sei wanom ensisi adwumadie nti no wanom ede ho timetable de ababonte na wotwi mu ano ene miamia pi ena mo hwe anim se mo kanea no ebedundum britewa bim omuguso yensisi a eno wanhwe abetumi de ohaw ba komienu bi etimi abremu nti momode ana monna mo hosom na hyese adwumadie ne krata mode baaye no wanom ehyase de fritama ene ne potem na Electricity Company of Ghana mpenifo echirim a yanka nkyira de hia mo wotema ene ne potem sem endrada na yekusiada na ye ogefo bosoma ye wonde etoso aduonu mienu ena wonom ehye nsisi adwumadie na se a anopa no nkron akopem awianu omansendra da tema ne potem ene miamia pi ena monkanea no edundum ye wonom uchirim se eye fanis sanso na sagrame metal ena le afin so laplaku ena afise hausen LSG rainbow paint eye bandasi military training camp ena afise TT brothers afin so eye macbaron eye Charlotte ena afin so eye zonda tracks ene potem opi no monkanea no etumi etuntum yem na wa mu kirem se enadwa dan so ogefo bosoma ye we toso aduonu amiensa chese ne anyinam kanea no ebebobo nani anopa nonko no mo hyase a wombe wie enumre ene se wia no miensa na mu kirem se membre ne bi ti se ye leisure hours eye nungwa zongo sanso ene ye Royal Park Brew eye Kweshi divisional eye headquarters sanso na eye Coco Beach sanso na potem ahodo ebe ho nyina no monyinam kane no fia no pa no nkron ekokopem awianu omiansa no ebetimi etuntum sanso na tema ukobogura mu ewo na ye wade nsu a wo mamode ayensisi adwumadi me be hye ase yankopɔ ya atoma eye ye wada ogefo bosoma ye wo ne toso aduonu nsia efia no pa no nkron ekopem awianu omiansa na no ebe hye ase afi GCB eye training school eye boade efenso eye koko bribri Royal eye Rovico junction hono mu nyina sanso na junction mall eye watch tower eye Aton hotel and efiso Regimanual estate empotem ho nyina no manyinam kanea no ebetimi akọ sanso na Queensland International School Old Ningo New Ningo and efiso nkokura hodo a ewotema ne empotem manyinam kanea no ebetimi etuntu yakopọ ya adoma ya wada eben
Sansona Accra East region no so ememia pira maintenance ana sense dwumadie no ebetodwa ehyaase mpo ewendra kusiada na ye ogefo bosuma ye wo me netoso aduonumienu na mo kyerem se ehyaase anopa nonkrom na mo wie eye awia no miensa ebi kyerem se empotema hodo a manyinam kane bobo na ni prepre no ebi eye electro voter house ene nkonkura hodo ehyaase nyina omo kyerem na Adjoa dan so ebeto aso eno eye ogefo bosuma ye wo me netoso aduonumiensa Mechire 23rd February 2026 rather ebehyaase anopa nonkron ekopem eye numre nonum na nkronkura hodo a mo beka ne bi eye Teman Ga East eye hospital ho no maso betumi ayehye bohye eye Norman NFS nkronkura hodo ho mo nyina no monkania no ebetumi etuntum wa mo kyerem a yakopɔ ya atom a ekina brada egefo bosoma ye omene toso aduonu nan so ebehyaase ubowura mu ewo Santa Market sanso na yikuma efinso eye doyumu sanso na eye kodiabe ene nkronkura hodo ho no nyina no monyinam kanea no ebetimi etuntum sanso na yakopɔ ya atom a wukuada eno beye ogefo bosoma ye omi ne da toso aduonu num emfempemienu ne aduonu nsiemu sanso na eye dwumadi ahodo bekoso no eye La Cemetery potem ho no monkanea na betumi adundum Bema Camp monkanea betundum sanso na Twumasiwa Hospital monkanea na betumi adundum sanso na Yezen Ayo monpotem ho no monkanea na betumi adundum sanso na Ability ne nkronkura hodo ebe ho nyina no monkanea bebobo nani enam sese dwumadi a empenifo eye sanso na yewata ebe ye ogefo bosoma ye wene toso aduonu nsia ewo mfempemienu ene aduonu nsia mu a ebe hyase anopa nonkron ekopem eye enumre nonum na Lakeside Estate eho no monkanea na betumi adundum sana community eye 6 ekopem 8 munyina monkanea na bedundum New Legon Block Factory East Legon eye Sasabi NF to township mpotem ho nyina sanso na mensa ba ene nkronkura hodo ho no no monkanea na bedundum sanso na emergency maintenance ebetodwa ehyaase endrada na yekusiada ewo ogefo bosoma ye wo me ndetoso aduonumienu ehyaase anopa nonkron ekopem enumre nonum na mo kyerem se mo amonkanea dundum ye no ehyaase edifi later day Saint headquarters ho no mam sanso na Ghana Immigration Service Elisa Hotel ene Swiss eye embassy ni wayek head office ho no mo nyina no monkanea no etuntum yem sanso na mo hye mo bose ene dwade ya eye ogefo bosoma ye wo me ndetoso aduonumiensa ekopem ya wada ogefo bosoma ye wo me ndetoso aduonu nsia monkanea ne bedundum o memia wodo di swing abedi Pele Park sanso na Denyo Red Top Old Barrier New aye Apleku sanso na ye Eden Height sanso na Kings University Aloboshi ene potem monkanea bedundum Achim Water New Plan Benjilu Akoteman New Botswana afinso ye Katapo eye Edusa Tetegu White Cross Dobro Hebron Medie Saperman Satellite John Tay and afinso Fountain Gate Chapel potem ho nyamanyam kanea no ebetumi adundum ti monna mo ho esom sanso na finfimante mechire Central Region wa mo kyerema nsese dwumade ne yemienu na ombehye ase wo na Adjoa dan ya yewomia ogefo bosoma yemene toso aduonumiensa ewo mfempemienu ne aduonu nsiemu am ebehye ase anopa nonkron akwakopem awia no nan na memia hodo a mo ho betumi aka eye Salt Pond Isongo sanso na eye Kranchi Krom mo ho betumi aka sanso na Komante Abanze ena afinso anomabu kro ne babi ho no ma mo ho betumi aka sanso na eye Ekurabaze ena ya Asafranso mo ho betumi aka ene nkonkura hodo mbembe potem ho nyina sanso na dwumade ne besa ahyase ewo ye wata ogefo bosoma ye mo ndetoso aduonu nsia efri anopa nonkron ekopem eye awia no nan no mu kyerem sei eye Abanko mo ho beka anoche eye Hinin Nananom Junction eye Roman Hospital sanso na ye Bafi Krom mo ho betumi aka Greenwood mo ho beka New eye Nkusukum mo ho betumi aka sanso na ye Krampa Krom mo ho betumi aka pam Isha Lao Salt Pond Isongo NF so ye Kranchi Krom Kromate ayapanze ne nkopotem ahodo am eno wa no mabo ne potem nyina no mo ho betumi aka nti mo nhye no so emfama so ye a ehwe o maga na nyinam kanea ECG mo nhye no so mfama wonom sanso na bogura mu ewa santemanta mu so am Chesenda endrada kusere na dwumade ehyase na ye ogefo bosoma ye wo me netoso aduonumienu emfempemienu ene aduonu nsem ehyase anopadu baako a wanom ewieye ewo awia no mienu mekire 2 pm ne memia hodo am ho kaye no eye barokese eye headworks sanso na ya hinkro ekwade eduamoa sanso na eduman sedi nkawe afari toase ena afinso eye jankuba
kwasa prekon se paase hiawu ene besiase afin so eye edwamfo ebua kwa makru tetrem ene nkronkra wo de ho mpotem ho nyina no manyinam kane no etumi etuntum yam na wonom de tumanim se nkopɔ ya adoma echenada eye brada eye nsese dwuma ne betodwa na mu kyerem se eno ebetodwa ewo ogyefo bosoma ye womende taso adunu nan emfempem ye no ne adunu nsem a ebehye ase anopa nonkron na wonom awie ewo awia no nan wo mu kyerem se dwumade we no ebehye ase de afi Agona Municipal Assembly Agona Police Station Agona Zongo sanso na eye Bipoa Township ne nyina no ena afi so ye botomase eye Aframoso ene mpotema hodo ho nyina no monyinam kanea ne betuma dundunti monhya ne so emfama so ye a ehwe o my Ghana yenyinam kanea so ECG nti we ne nkrata efi the Electricity Company of Ghana aso ye ba wie ye de mu kyeremu nyina da esomo Yentoa Kasiebone Suni Engine Mo Ewon Knan Ni Mantem Hanom na Eye Ghana prison system for to anamo eno beboa ama omotimi enyeska ewe ye fiade etwa muin ewa bra ye microfinance and small loan center ye maslok for ene Ghana prison service ene abobo ye company limited for ebo omodi akabo mu elanche capital behind bars eno ye hyehye ya eno ekoso ewa maslok head office eno won Knan Ni Mantem Hanom na sa program we o ma hyehye ne sane ebe ye omo we fiase sanso na prison support assistant for so no ebetimi afa abobo ya eye tricycle nsem no matimi enya akonya nso no etimi esuansa ne dwuma na aboa no mo so afa mo akasa mo ho adwumam no matimi enya ska wa bro mo we fiase no egusu ewo honom sane ebe ye ombenya ska so no edi ego mo botom na ye maslok fo bebo made ase basika sem mo beboa na abobo ya afo so supply technical framework no na prison service for so aye host omo ambehwe saniema nyina ebetimi akoso na ye chief executive officer ede mamaslog eye Abigail Mensa ede tuja echiemu say ye first cohort ede ma prison support assistant no omafa eye tricycle assembly training ni mu awie into omo na akasa be ye instructors ede ama eye omo officers na aka no ene omo de afiase na afi anomo so ebe fa hyehye nim na we betimi aboa sane ebe ye omo akasa so no ebetimi aye omo akasa omo adwuma ombenya ska ede egu omo botom na so omo wie eye omo sentence na ye de ama omo na omo so so omo fra afiase omo akasa betimi ahye omo adwuma ase na aboa na omo so no asetena mu etimi akoye ye nuanom a omo wo behind bars no omo no bebre na wo hokra na omo nso enwe boni bi no ma ye na emom obi wo ho ye ntwa to so obi wo ho bibi kakra bi oye ye na ama na kwa akopie ho enti ehun se ye nuanom na omo wo honom no se empo yetimi ye bibi de boa wo omo na obepie aba na ska kakra bi da ho obetimi de ahya abrabo na ase foforo a ade a ebeboa eni ya wuti ye chief executive officer ede mamaslok eye Abigail Mensa na nuachi anana na susubribi 1 ono na ye chief executive officer ede ma abobo ya company limited ekasai echemu se sanhihye we ebetimi aboa na unemployment no no oman no FM no eno so etimi aboa na etimi esia no kwan yesan se so omode eye prisons for no so eka hona no betimi aboa masikasam no etimi akoye no omo so asetena mu no etimi akoye bebreba because they say you baby akra be 2000 plus biade yediba across all the region ti se de mu hu ne hay just around be 2 to 500 as a dodo na akra ne wechiri na eno nso ya fiwe nko a afide bi be samba afie beto so bi be samba na se be ye betimi edi akriti nyuma ankra ene mebu na ene adwumaye no musa akoma no eni ya wuti ye eye na susubribi 1 no ana ye chief executive officer Edema Abobo ya company limited na ne krakramo ana director general Edema Ghana prison service eye patient bafu boni esquire ekasa ye chemu se san hihye we ebetimi aboa ye pam omo so na timi asua de ewo prisons nim na timi aboa om se AI no mu besua se ba mechanism eye agriculture ni na ombetimi afasantiti eni. Here the ultimate aim is to get the master trainers train our inmates who will be participating fully in the assembling of the tricycles and the motorbikes across the country. Half the time we tend to forget that being in prison may be something that can be so close to you, and therefore we must be careful how we treat the people behind bars.
it is going to be an opportunity for them to learn the skill and also on release get the employment that they need to be making a livelihood behind the bars. DLFM 106.9. Eniya Uti Director General of Ghana Prison Service, a patient Bafuboni ono anekasa ye no chemu se beboa na omonso omude afiase no matimi enya bibi atimi aye. Yanto akase bo no so yenyine mu e won kran pumpune mantemu dia make say no nansan na beto odwa say ene aso ehwe oman Ghana eto agye so Ghana Revenue Authority mpanifo atimi ede hihaba bonte echirimi say ene oman Ghana dwadifue mu amudi dwa no VAT na mutua yeto no wono mapagem ede afiri ohamuchichemu enan ede akwakopi mu ahamuchichemu atuno na no ena adwumayefo na se dwadifo nkabom ku asode na Ghana Union of Traders Association the trade tia kan se guta one women's wing akasa ede adesre ede ato Ghana mampeni John Dramani Mahamenim say wo moda nase edikan efiri so ba ye wabon ho moden ahwe e mo man Ghana sidi no enya hoden am na nka dwadifo asetenem ekon kan kakra nanso ade aba kwan ha mo pa eye flat valued added tax no chese VAT no rate no akosoro ma chese dwadifo no wonom komu ebu ne senti ombesra banso mo no homodiam na sa informal sector dwadifo a wonom tototontone ma ekodigwa edeba no wo musika omunya no ebetimi akonkane adwadifo echiremi sei Ghana mampeni enam se oboy na sidi no ahoden ekosoro na $US ne sika sem no etumi ko fom no wade adesere edeto adwadifo anim sei wonom ombodam mudwa hodo mu de niam no womontebo no so ne mo asebe ya Ghana fo ekombe heha wonom womude ositie atimi aye nanso eba ne se nenne Ghana mampeni watumi ama etuwe anasa VAT no atimi akosoro hamuchichemu aduone senti omosra ban aye hwempu no onte so mfa ma hamuchichemu enum akopem wotwe na pasa de no dia ba ne sa dwadifo no wonom asetenem be ya ho pam wamu kire menne womo ntɔhwe wokɔtena dwuma betena dwamu saa wobeton ade akura yenhyɛ danto na bewie na sa VAT ba kopa betua na ba ne sa pa ebe ha dwente omosra ban na eye adwumayefo nkabom kwei women's eye wing womo president eye madam Pierre Opoku echiremi sem obesre Ghana mampeni pan manimu yada omosre no omomode enhwe ebo no so fama omne mbo na dwadifo no so womukomu enha wonom VAT na aban dey about 20% no ye need to me say beka say ntwia to me bia so say ntwia but 20% is aban say on to so maye because 20 no anoden me wan aban say yentete ye normal so yentete ye normal so no this about 20% na yentimi entete ye normal no so yes aban so won ye mobo na on to VAT no so emaye because say edwadi ne moye den kakra na meka sa China for Agyei adwuma ne bebre Nigeria for Agyei adwuma ne bebre Egyptian for Agyei adwuma ne bebre ada enkronkro for no Togo obi asori a Ghana enom so mo nsa wo mu bi echen yen Ghana for no nto mo de dwadie ne ba na omo fire so omo bunkan fire so because said they can China aban ne mo lo up to 5 million omo ba be yo adwuma any ada enkronkro Ghana ye ni se ska ne bi tiesa aban so san to vat ne ma na se ogu adwuma na no yadwuma de begu egutu so aye ma tan ye hwe ma ye chokunu ye hwe abusua ti esra ban so on tivat no so ma ye pana chow on famra from sabia ye ma tan for ye betimi atwia na betimi aye de beye ne ye san so asere say guta ye dawson se ka SME say nkwa ya about 85% of the population ti esra ban so on hwe ye dodo no ye kasa ontie ene aban hwe dodo na yekasa aban tie na supem ne moa na dwadifo nso eho ento wonom ene a woti ono ene ye president ede Ghana Union of Traders Association guta wonom ema womu no wada wonom ano ne den ede madam Pierre Opoku ena wote ne nin na no achi ena ekuo no twatwerefo penin a no kure ya nso na ye otwatwere ni edema abusu kan spare part eye dealers association madam Gifty ede abasobo kese pam edebo Ghana mampeni John Dramani Mahama ewo modern bo awaboa menne oman Ghana sidi no enya hoden agya ne naso branea eko enkoden pa momen yetumi koyenem ewo mpunto mum okire mo modern atom hugu montene so ekyerɛkyerɛ Ghana dwadifo hia sɛ ombetu omde wo ho akwakɔhye kwabom kum na boa sɛ bɛya bibi na mo pre a mo soso ebetumi enya so emfaso na okire mu a yɛnka kyerɛ Ghana mampeni sɛ Oliver Trace de bia wo ka sɛ ewo hode na anso de bia opebia aka ho nti abanya boa menne siri na nya hoden de a omo no ho boden ne to ahodo a ode ato VAT ne so ne sondodo
adwadifo mu komu bunti aban ma omu komu nya hare omo mode nhwan so ne emra ahamgye mbe yenum ekopem nwotwepe na so de ko ahamgye aduonu na eba sa pa adwadifo ne nya sika entimi emfa nhwehwem na wo kirema adwadifo nkabom ko aye friend guta ne modenti obi afa ne ho emehye ekono mu bi ena guta women swing eye fruit efa krankom ha o kan shi rollins park to do for synthesize wo kire se ekuo bi wo friend guta guta no eye adwadifo enko a emu ma ena ye synthesization ma obi oton ade hu se ekuo bi wo friend guta so de ne ho be join ni e se guta no ye ku ema adwadifo eni especially Emma ye dietitu enti na guta women swing ewo se be ye how DLFM 106.9 ne ma haye wo ye dwuma mu no aban betie e sha afi yaso no aban ebo ne mode ma ye hu se wa ma dollar no abafom amaye afi so duty no so abafom amaye enti na etwa se esese ye adwadifo so ye hwe na etete ye niema so na enche bia na ye hu se vat fo so sorry, I say VAT you turn 4% no. This year no more they are 20%. Na near haji ewo muni say omo said that education. Am many pa anti because VAT no me a me turn e say me ti ase. No ba beto e so ti ase. But senti ase anya adwuma e de any oyene ne beba. Enu nti no ye sorry e say da bi. Ade a asema omo ne ka no ye ntum. E na afenso ye nti ase. Nti na ma VAT fo so to msafre penifo adwadifo penifo nyina ma omo educate ye wo new VAT na ba no ho na ye kire se ye besre se 20% no dos dodo ye pe between 5 to 8%. Eni a woti ono na ye otweretwerefo peni Edema Ghana Union of Traders Association eguta ema ewo mu no oye otweretwerefo peni mekire women's wing Edema guta ne den Edema dam Gifty and our tin in Namani Boy, Yamani Boni, Yimano Poku Adusi, Adodo Abonaman said DJ active and a different and Crabopurman Temo, Ebersom Yang. We are young away, Sonia can come out drink any be Enfa and Somo, our Facebook on the swam. When I was Franca Manquadi Abano so here life 83 Ketase. Now I say I would hope Ketase mine has lost a father, brother, and son of the soil, properly known as OC. May his gentle soul rest in peace. Monkafra biya be fine. Samson Adjoa Agyei de abano say o my how Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Any Adjoa Agyei Sikapa mo bo adwumaden esom o my ga no be sem mapom ti sen me wo fa sem ho ye pa o so hwe life edi free Christian village achemota DA news ne de in fact eja wo mpam na Regina Buadi de abano so o my how wo fa Sammy B. Any Adjoa Agyei Sikapa mo ho te sen o hwe life edi free achemota market no se side news pa bra hosem se obi wo na school fo so edin sem wone sam na kofi parliament de abano say school for sa adwumade omudie no sempany for che o manya hwekro bia kodam finhye ne be ya 50 years se be ya betimi agyan sansem hunu no me obi ahu obi ambo ne sansem hunu ne dos no pa wo man yimum agona bo bikuma apa na odi free edibaye na nasafo de abano se student of today yakopon hu yimbo na school for ne de ehu pa ma ginsem kram comfort mati de abano so ma ya ha wo fa Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa o kirem sa de amofre ye ehu pa o awurade nyankopon o hwe Mr. Kwame Efum a vice president Edema DLFM College Association no ewiai o hwe ne pa o chia ne pa na Steven Jan o se wo fa in fact we too much pa me so me da se wo fa Steven Jan sanso na Richard ahwe DJ Ghana man was saying Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa mo bo adwumaden esom omega na twedi ampoyankopon onko so anyam kese pa wo tie live ewo DLFM man DJ Ghana man fide ne so ewo Bridge station was so da yase yenko so adwumaden ensom omen sanso na eye oyibo boaten de aba no wose wo hwe live oyibo boaten de eye atwema na lebe no hwe edi free no wose bibia ne ho a nchechirime ne ho amprefo betumi achechirem ede afa omega na ye koko bo a aban ateso sa ne senti akuafo no bre enti obesra pa na aban koko ne bo no anya hwe kwadada na no onfama wo no wanya bibia ma wase a ye monokro no wase nchia kese yenkoma Dr. Mahmoud Bawumia Shelichei eye tiwa MP Edema atwema ngo Meja South sanso na Kwadwo eye Bamba National First Vice Chairman hopeful NF Wanabo Amwa Ewuku Maker Ashanti Regional MPP Secretary hopeful Mate na sanso na Janet Sewadi aba na o se yede na ekosui
If you imagine nsɛm pa o a school fu yɛde amu yɛ hu pa we yɛnyina we so ne yɛmfa kasebɔ no nsɛmufoɔ no yɛ maize mebel antwene sɛ mu ɛde ɛma yɛn bɛma tentene gram wɔ wini ahɔfɛ adwa no champion ted yɛ kopie mu ɛwɔ Facebook and YouTube makasebɔ no wonya bi ɛhwɛ yɛm DJ Zigibi Mr Samuel Akwa echinchim efre ne froma edisum ya wie akan kafo ye sinkonwa besom ye mieno edi amegye so eye wofa ose ade the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene water fridge amene Adjoa Agyei Sikapa. Yes also a akere mu hima na Adjoa Seki radio mu ya santo betena se na one ne wofa asefuo mienu me wofa ase kwa miefum ena afi nso me wofa ase ba Esther sexy journalist edi dia wadwumadie no ba beto aso dia asome ma munyina mo enitia adehye. Give us P capsules. Give it to me, baby. Give us core capsules as well. And money me nyina akoko yade. Sisi yade amamanya